Order for and so said you know, Mama catch it FM near. There were Germany Berlin. What you say, I hear no be here. And you will be ma, will be chere. I hear Mama catch it FM. No more some, or probably some. Oh, therefore, what's some black? American was some. If you say be ma, will be chere. Mama catch it FM. Yo, but I say, the chair was the other for you. I said, the woman, no. Remember, we dear, you said, wow. I feel no equal yet. Tia more be a fish, a chatia, ya can say, the radia say. A chassis, and young oh, wow. I'm a catcher for me. I said, I see a dear, your adjutant do. Nana, what do you know? What is she? And I'm Bomuase, and I could say for Benjamin. Yeah, I don't know, and I'm Bomuase, and I know my him for. The chair was saying, Doma for, my dear you. And then so, yeah, back as such, the Yansa. Yalla, and saying, and I no pays a winning shia, and near my bebre, near coso, or we are see a yeti. Na money in Amuno, and it's a drum or don't for your drumunti. Say, and that's what tia, na you no na ye. It is a no immunity as your na ye. A dear yesia, dear yesia, dear crana was say it to me ye, na ye the bob by your home. And I may bet you, I'm aware who near my echoes will be a say. Na said ye Ghana, etie no. Ghana mpanimfo yesrem wo ya yetie brochire ase dede bia nka no sebe ye ka ana me mama ka chire me ka me mfa nwo hu babro dede ye monya no monya mafoforo enka ka ye de sebe ya ye beduru he ye ne ye ma ene sebe bia ye busuafo nko a enka ye so na ne ya da ye nkasa nanso sede obi asem da wakoma so sede wo pese wo obi nti no de yakobia na we se so ye de wo kabi enti de ya kan se enne hu nua ba no hia ya me ba kire hoade e wo hwani so ama ho ahwa ade enyansafo atwa hia wo ya mampayifo atwa hia nu mi ne yakasa Ghana mra ni ho Ghana mra wo ho pa na mra no de o hyehyɛ mra ni so mpanimfo na mra na nkasa ba batena se be ba hyehyɛ no be ni mra no so na ebeye den na mra no so atima ya adwuma enti mra na enya adwuma panyini na tunika akwaje petrol free enti kwan asɛ a emfa no ho panyini ne de otena so mfie nan a be frɛ bibi sɛ air gracia oje pepepepepe 4 billion na aje na ono akodi enti no na ban no wosofo aburekyire ha yete no ba to aba awie bibia de wo ho no de ono so obai de odi obeka ho ni nyina ya adwuma menu a wo tie me odi ama me kyerɛ wade kakra bi nkyerɛ wade awie abeto aso na makoso ama watie nsɛm a ekoso ne wiase odi ka ade o hwɛ wani so ade ai bonus councilor na yenya no no oni SPD4 say jama president o wa hanie ni ano Ghana fo on show enyansa sabon ko a ya ma me Angela Merkel ma me ne ko say de ono ebe ye no papa yo beto aso asa ahye mu ma ba kokra ni ho be ye fi de ode beka ho na okeka no Ghana mpadimfo yesrem o mumma Ghana ihia mu na munya ya gracia na munya akasia kese na munya free ni ama mu de munya ni free na manfo ma utuka kese kwa petrol free na taxi driver over driver ena chese kasia kufu nyina de ma kire wi nyina ya nyansafo ne betwa ahia nyansafo ne betwa ahia na me firi ho ane me ba Ghana fo ma ya yi a ho frɛ ho sɛ ho yɛ sinitwafo ho yɛ stars yɛ ho gu Ghana mu ma ne mu mema emema ne de kora de sebe be kora de be life no nyansa no yes ne mo ma no Ghana fo ma ya a ho yɛ staff ho yɛ celebrity fo me nto sebe nyitwe nyi adoa wo ho ba burekyire amosora sɛ de Dubai na ma odi akɔne aba a onu bi atima trase hu sɛ bidim yɛ nkurasefo no mu nyina duka daya mo hu mo life amodete ho na sɛ ya madam fu bi ba ya ba Ghana enya mfie aduonum yensa oba ya obi sa na ma sɛ ade ntiri Ghana fo ɔre de akra de ha mo no mu bie ma no sɛ obi yɛ kurase ni
mo Ghana mo no mu bie mo no ho se obi ye kurasini obi kura fra brocha ba se we de brocha di we de ye kurasini na se kurasini so obi te akurase ana kurasini se obi edian eniema bebre wa ho a munnim hu nyansa wo ti ye kire ma ya momfa na munya se mu obi fra brocha aba no na mati wa we nya brocha fu ebia we ne de ba agima obo hwe mo te Ghana mo kita bag mo nsem se mo address kita bag ne handi kita mo nsem mo tie yi ase ne mo de mo handi mo bag esi mo na aso ne handi kita mo nsem enu ne ye nkurase life no mo mema no kra de be de hye mebotom na mo ma na mo kita bag ya na handi kita mo nsem no aya brochefo ba Ghana ya mo hwe se brochire ni ben na ba Ghana wo sense ne bag na ne handi ehye ne nsem ye tumufo se mo so munya nkurase life na mo te Ghana ho na mo so ra mo frɛ mo ho se mo ye celebrity fo na ye star na say na mo dia mo star na mo no mo ni abere mo ho na ne na no ne me ka kire na ye bo asekrache ye de ye koye nwuma ba ya bere ne ye de mo gigi ye ni o na obeduru wa brochire ha a wo be pesa star na se obi obekoto mo mi sampanimfo no a beba ne se beba brochire ha doma ye gua na nipa do se ne benya be de behia nipa do say ya obi okwanadwuma le president bi obenti no wahu obi okwanadwuma na ono agya adwuma se president po ba idoma Ghana president oba na sebe ukuro ihine kuro oba say yati he sebi adwuma mbedu oba na one ye nka se na nada oba abesra ye na yaboa ya no a na sebe mpreduasa na nada nipa bedu kuro ha nipa do say no obehia be efrise kuro na yati no emmera ye adwuma emmera ye adwuma ye answer na ye baba Ghana ho no Ghana kura na ye ba no wutimi fa wo pemma wo e wo se wo kra se wo ba Ghana e wo se wo kra se wo ba Ghana enti munsu ya nyansa na munya se die chese Dubai na wo kwa ya mo family Germany ha mo kama kwantuo na mo maso na mo de mutu no na ya chese aye mo se mo de mo ye yi ama mo nya sika ama enti musu bi mada no afia so asine gajira Ghana say ne bedi ni gu Dubai fa wo bedi ni be gu Germany ha fa wo bedi ni be gu Germany ha obi otu no kwane wo jira chire ne wo kansem obi otu no kwane no sabe o hye ne jogging o hye ne de be yo no problem ni say wo te Ghana ho nipa do se ne wabo be ye ka nyansasem chire nipa badwen baba nyansafo betie no ajesansamfu wa afia so asine ga kwasase wo yo Ghana odi no mo hwe ade ya chire say social media so moso bloggers no eno a hu ne chese modidi eno ne nka kire ba be betete Ghana wo se mo de sabe munji mu a na blogger fo so fa munye yie benya dollars be nsi bada ne be mie be nwuma etie brochire kuro ha boa Ghana na ye nyamwo bi afiri Ghana aban ho media ne maka ne Ghana aban ye ka kire wo se ye so ye ma no media sa petition ne matworo me gususo meka ho asem da bia some krana ya wo be hankete ya ma Ghana emetua vesafi ensani ntua sa corona sika we no ya ti kuro ha no corona e ba ye no abai de o so ye bia o ye obi biara ye n'adwuma no bosome akatua bede ma no enkura sika bede ma ye be ntwa mu adai Ghana abai ho ano hye no ayarefo mpo sep krom ha ye ti obi wo ba no yare anasempo yare beto obi kwema oni how bia o ni dia ne se awurade be ye na dum na nwura be de be soso no awurade be ye na dum na ye den anya yaresa hwe na no me papa wo ja bade ne ka akosi Ghana airport o wura inside ya ba o oba ya be tutu ne driving mirror airport ho no security man so na ho o nante kwa office ho ko bisa panyi no ho a de panyi na ka kye ne se sika ne de ye de bre no na ho ba asem de ya here dom here idiote loyalty what ho say ye disika brew na asamba ho de a yeti kuro ha anuti ni ba ye se obi awo lawyer wo insurance asam no to na no insurance for eti se bibi no wo ye ho insurance for na ebo ho ban what ho adisika obi awura ba bia ani 1 hour oba ya ne ka ye tutu ho ne ma tinka kire ne say onkonkoshe camera atwa airport ho ahia no ebi anu ho aye adwuma Mosala was fix yourself. Fix the country, fix yourself. No, and penny for na was a bit more fix it. Ya the what ye do mano.
Wo de ane sanka wo ba no pakora no wo hwe se cameras ni nyina ya adwuma cameras atwa airport ho ni nyina hia no e wo se wo hwe hu se ya adwuma ebi asɛ a ntempa wa frɛ ba bi a wo se ye dan bɛbɛyɛ yɛte kuro ha yɛfie no ma yɛtiti mu steps so light hye ya bulb no hye ya pɛ yɛwɔ number wo ho wo frɛ ya bi kura wo fie wo bɛte ane sɛ kwakra ba bi ebie bɛde foforo ahye mu kwasi broni awurade yɛte abrɔfo so ayɛsɔre o yɛte bɛso ayɛsɔre na wote Ghana wa bi kodi light so ato aba ne saa mpanifo bɛma gu abrikyire ne bɛma gu abrikyire obi a wo madum yenu se du adum kono ale be nyina bɛtena America ne ba wie school a enya adwuma ye na wo ba ko school wie enya adwuma nye na saa nipa na ye wo MP ye firi kuro we so ye MP ne no atena se ye de ye pɛ no saa ohu Ghana for de mo wo ha wankasa mo de mo wo ha wankasa de abedi etu obi biara for de sesa wo te Ghana wo hu sebe mpeduasa wo mama dwene nya adwuma ene buo kura ese ye de bu ahemfo kura ye mfa mu be MP fo ena assemblyman fo kura no sebe bedum kura po no ne kire se mo ye abube kura kire ahemfo beti nkonwa kase so ba nto aba anyi be enso na mo hwe ahemfo anyansafo bi ne de be ye bekuro mo mi sa mo MP fo ne se sika na be wi adi abedi ofa maya no MP fo no sika na be wi adi a bedi ofa maya no se bebe de aboa mu kurom apanwuma ekura amamrante ne maba wa ya kaya sanketo a odofo se fe no wate menka mama ka kire nie eye wo bi ni ma wo bi kire mama ka kire FM wo be hu me wo Germany Berlin tie nsama ye kan ye de ye tena se ne ya duadue nsem no mu ne ya begya ne se buya fa wasam ne bra asam ne de ehia ne sa danse wo ho wo tie abrochi ha moa bi no hia wo de frɛ 015 21 400 8110 dia wasame no kabia me no beka dia wasame kiro bia me kire wo emwa bi amahode so betiri ne meboa wo enu ntime dia mbeka kire wo nne ne sɛ enyansafo kure ya yabamu no empanyimfo ne bebam enti ho ne banyere satwene ho nyere besatwene ne ho mfa kotokoro mom na me dia me panyiri bia sese obeto asikuro ha Germany kuro ha de ade semante sawo ye MP sawo ye minister sawo ye president oba kuro ha ohu sa petition no ma twere enti obi biara embassy bia wo yi ade say wi ase afa na nyina no onfa ma be say abrochirefo ye boa Ghana fo tom enti yeso ye hia moa ade ma ye ma na bekita pass na ye ba Ghana fe ni ye betua 150 ase ne tua visa fee no ye sebe asisi hunu sa sika na hefo na eje wo mi se MP bi se bro nya koda ebe yi no nipa do do sen no no hwebe ye ba be di rechi abeje ne yoyo yeso ye nim obia mo hwe radio stations ahodo antena amniama ya so afre burochire ha ene ne bia aka cha me ya de ama ye bi ni nyi hu mfiri mo entuma ahodo aburochirefo ya de akoche emu sika nipa do do sen te Ghana ho a ye be ye ne ba ye bi nipa do do sen ne te Ghana ho a de be ye no ba ye bi sebe ebi no so ye be so de be de na mo mpanimfo no kora mo de mo te ho na mo niema nyina mo de mo nua abibibia ni ho a kire se mo de techema no ede ne mo ye bo amanfo ona bo de ne wo ye ede bo obi ba wanya ba ma wo ko di wachi a kire se wunya ba bi tena kora wo fa sa nipa no ho me de ne me be kasa kire nyansafo me be kasa kire badwemba se ne de yenkoso Ghana no tena se na dwene o enye obi na so kire wunyansa enye obi ntu wo mpaibo bi aboma bi a wo boa wo wote Ghana ha na wote aburuchire ha wo boa wo na munya MP minister we no na se kamenko ma me so ne kai ale de wo hia ni tim no enni ni nsem ma me adwo manu ma me awurade fa kransi ye ma me de wo hia ni ti enni ni nsem na sa ka me de wo hia ni ti wo me nsem a ne nwose metima ni Ghana fa na me nkuro do ma hipofo kra nya metima hwe ba me se ka virus boss le besi ho a pipa ba akokora ntom nka virus boss no ebesi ho pipa ba akokora ntom emra da so papa ya to ma wa ade weri ye pe ye ma wo afe ne ye wei mfie nan no ne ne ma ye ka no
at least mu miensa wawie wantima nwie a owura yem to ma obiem emmara na wosem wankasa moti kuro no no mo hyehye mmara moti Ghana no no mo fa mo hia hyehye mmara na mo nyai se bebe dede mo niam nkitenkite bi anu mo sori ni akire no jaman enyansafo batena se amabehu betena se ma ye ahoho ayetim betena se ma be kuroma no be hotoba a yesu bi akaye kuro ha yeti bentua jaman ni ba kindergarten no sika be de mankwala no be de akese be tia de anketuo sebe de ba wo nipa no wo ha no be hwe na anya no so mfaso nti enu nti enda me be ka kire wo se Ghana mpanimfo enyansafo akasa ena mo so celebrate dem gu Ghana ho na mo life fo na mo niam hunu na ade ya che mo nya sika firifiri amoye no nso enyansa na mo ogu mo ani mase mo kita bag na ya mo mfa mo handi ntu nwate handi eda bag mu odi to vibration kura be shiki eboma no wayi dodo na mo ani mieye enso mo ye staff on pay for TV akase so ede de yakeka ho mo na mo kita bag mo kita mo handi so mo nsam sem kura se life no abrofo ne be hu bisaye o be hu bisaye ye mu binum asebe ye ne abrofo di agro pa no be bisaye sa de tire Africa fo no mo yesa no te be de betu mufo yesa amanfo nsem ehu hia agese ne ma ehu hia eno ne muti mu yire mo hono maka ne yesa ne be cheche be ho ne be yesei munja jimi no ukita bag ya oba de o handi shim eboma wafa eno ne me ka me ma no kra be so na be de yese be botom ne handi twetwa amansa no oye celebrity oye eyi they say oye radio station or school or cabrofo ne handi kita monsem eye nkurase say ye jimi ekurase nkyerese obi ote ekurase o sa life fo na mo bono mo sesam firi hu etsemu nyina dodo na etemu max nwurabafo a mo tete media so mo tete mpanimfo anim tinye be interview na kita be mo nsua ho nyansa nti no obi so kura babo ye interview no wo be hane ne handi abom na nipa no so de ne se koka na nka nipa ne ba ye no daddy ye pawchew ahade wo handi wa be de ma ye no be ye 30 minutes enti e bi ye meet aduasa no wo be putu no off na wo de ato ho na wo anya kwane anya asasama wahehya wo bisa nipa no wati ma bisa no ama nipa no so akyerɛkyerɛ mu na we de nipa no kra be ye interview abɛhɛ ne handi na ahɛ handi so na amia so na de ono ankasa o ye interview no ono so ne handi kita no na momo ko media school ya nkyerɛ mu nyansa na media for we so ye mo de ya mo nsesam firi ho wate Ghana media for ni nyina mo nsesam firi ho eye nkura sese ye jimi na mo sori a mo ye interview so na esoro se handi no ana laptop internet no we no na wo de ya ade eti no e wose woman nipa ne ba wani ma wo mani hu se wo para cha nya fe no ote ho no obi e be frɛ no a distraction de wo ne na ye no wo sori a mo ma school na mo ka se school nko ane ye nyansa wo hu na mo kra de school na mo kra mo nya hu nyansa odi sa mo fa fie de no ena me be kasa kire badwemba wate me da wase bebre wo saka video ya sende fa ma wo nua eye wo bi ni ma wo bi kire ene ma yakoso Ghana no se yanka ni sei amfa tutu ye hofo amfa nsuasu nyansa bi a ejensam eti be de America ne se Ghana abaye eye me mama ka kire Germany Berlin ha ka kire wo se ye gina ye na so se ye ma na ye tua visa fee no papa yeso ye upe ye be hyehyɛ mmara ma wo 2022 yi no yeso ye ma no ye tua service ani bi me da se eye wo bi ni ma obi kire mama ka kire ni Germany be ka kire se videzi choose bye bye.